Asante aguna enkonya asem yewura kotokɔhene penso tufo se tu abio santima nyina ewura ko na frimpon anochi abibio ohwe na onye odiadefo emfa ema no na abusua ensem beto abontin no ensem na yedeja dipadodo na adwunu ho a onum ntiase se ade na aguna enkonya asem atoho ache bebiem no awuram na wahu se de ho nsem siti jinyami tv misho se na no first time subscribe like comment na ehye efamaye woso na obi nya bi isanse ye wa hase beboa na yesua de na ya cheche producers mewe na me de mu bibi na ya na ha madwen me bibi no mama me na ye transese dia na ekeka ne omasi ani a ye hia se ye de ubewura mu ye pa no ate ne oma bi ase awua ka na sha no so se apia phones eboa wo ene ofon no odidi ujuma kakra bi na adum batwe ni ahoden so mani nyina ne naso enye sabila ba enye se pimum se konkoma ni agyan na bibia etimi koso wano na abusafo aguna konwa asem ebeto obontin se kotokohene ehwe aka ache aguna mahima nei wote aguna konwa kese so nana achiama ntansa yadom onhwe na wonyi de wosefata de shibrantia ni mu odu asunsun adware na aware no na omefa obirikonfo adwa no abusua na ayo sebo na bi nim so metiase se adenti na ache na abusua nyina enim se agura konwa enya konwa se bi pradu asa ebetimi aka se daho watrasa da bi enye adamadwa bi no aka se we de mekofa ahohoro ho na makwa akotena so agura konwa no sunsun adwa obirikonfo anochi na ye na adwa nteba ne sei ya na ehu behia se wonum anim sunsun mu ti sunsun adwa so akonya tuntum no wonum ne bedi anim na abusabusa awurawura mu ansa na kwabia asante kotokohene tufo se to abio ahwe na nananom etimi anya odedifo kama wetimi abefa sa adwa no wetimi atena so obusua se yebebu nkompo ne akoyechi ne akosua de kakra ansa ne abehwe kwabia asante kotokohene ne nsema a woka wo Asantuma Territorial Council asetra na etoso miensa ni mu am third sitting of Asantuma Council meeting na abusua mayenku ya chikakra ohina no wote aguna akonya so ne friend nana anoche frimpon abibio ofri akonya no so afi pin mienu ani aduonu mienu afi pinu ani aduonu mienu ayehu mobo no mu ana nana efrim bicho June 2022 na siebeka ya 2023 nim ana yeye nana ayi yeye ne doti yi na yakura na chi ehwe se bibia ebe kama na in fact nana na yi ne nyanye ni nyina wie esanse de obefa nana ni tuo no ono na eba be ye ayi na kasa eti bebia ye de kosim ye no eye doti yi na se nana ekodoti mo kwa akura na hu be nya se ye benya de obeso nana tum na eno ana akwakwa edeja wesi media wesi sei adesede na kwakwa ebebrebe na nana anoche frimpon wonya ne ba bi ko ye nei na kunya ko be asante kotokohene esi yempe odiadefo ema no no nana ye wo no 1942 September 1942 ana din are Dr. Daniel Kwasi Bekwen ana nana Gimpa na oye adwuma ewo Gimpa no sanso student enti na ehu be hia se ninim die kosoro pa nana na onimdie ewo akokodura na ode esom ne manfo agunafo ana wote obetena nana Kwame Boachi yadomotoso mienu na adwaso na aguna mahima ya Asante aguna ye kan Asante aguna eni aguna no ye mu bebrebe na mmom ye ka aguna pa ya Asante aguna bi konfa no chi ne fie pe ana ye ka ho asibusua nana kwa akura no mu no na ne kunya sie no akoye bibie ho ase yebesi ase yesi wesi media wesi nya media enti ekoba asa na akwakoye na ahima nko a yeka na ahima nko a ona sese adia ye no ona ne bakwa akura ne mfetwetwe no enti de bia da no na de so de koto na tepa mahene nim se na na hwe no ndie nim se ase esusum sem yeka won ma de susum yewura utimi nyi tepa enyi aguna efrim se tepa na tepa mahene na aduse atwere wampem doctor oba odi yewura tepa ba ne eba na satine hira so no a ono nso
ahwe adwira santehene ama ne fufuo wetimi de asoma santeman na obiri konfo no chenso adwa no wono wo ba okuta ne nsam bodua producers fanto so mame okura ne nsam bodua na oba no ansa kwa no be chia kotokɔhene no ne kwadwum di kan ba ansa no de ne nsam bodua na hyira kotokɔhene we kyerɛ sɛ ɛyɛ sunsun sɛm ti na adwa no ɛnyɛ nipa bia ne beti bia ma saa keke what you say ti na ɛho nsɛm akwa bi do ti ɛbɛka ya ansa na kotokɔhene ɛbɛkɔ ahomegye mu bɛɛbo so ne ani akyiri otu kwan kwaji na ahome kakra sɛ Asanteman council no yetimi ntrase nwunwunu Asanteman no ho enwunwunu Ghana mputu ho no yewura ka sɛ aguna akunwa no sunsunsam nsa akopie onwa ni sunsum animu a na atepa manhene na adu sɛ atwewa pem doctor akopie n'animu di a ɛne ogya ma no wɔhwɛ wɔtutu achi no musa sunsum de sunsum bɛka no ɔfamatu n'anim eti abusua nkunim di aba na yakɔ hwɛ kwan a aguna manhene onya no ba bi kɔ na frempɔn anoche abebio sɛde no osi som krɔbia sante kɔtɔkɔhene ye a na yɛmfa umewura bra yewura kɔtɔkɔhene santemawura adua pɔpɔ atwina na ɔyiko piesie na sɛ etu a bio ɔpem so ɔka sɛ na aguna manhema ɔnhwɛ na onyi de se brantie na ɔtwe mienu pɛpɛɛpɛ na ɔfa mra mɛkyerɛ na yɛntoa yɛnkɔmmɔ no so na amampo akonya no bebi a ewo ye famra adaw mebu ni abusua no ekohia ye bono abusua no se amampo akonya ni bono utinele ese be se ni wa na meda na se na adaw mebu yi ni nfu tu atoro adaw mebu ni wa si conference one point ila wa gbogbo ẹsẹ òkun ni sọdọmọsí yàrá sí fún ọdọmọsí paa sísọjú ọmọ wúwo tí wàá ní yàrá ọsẹ bẹsẹ àti wàá nù wáyà ọdún náà du ọdọ ọmọ yọm. So we want to go in the world. What are we? Young. So we go home. We go home. We go far. I don't want to go now. We are 40 years old. That's it. Close to the that's what we want to do. The church because you see. Parce que vous devez faire un peu de là. Yo, c'est pas vraiment. Yo, parce que avant par là, on est deux jours là. On va prendre. Oui, pour moi, c'est ça. Bon, il faut voir. Pas sur le voir. Vous avez un peu d'âge,